Sɛ meyɛ wo nua na nso yɛ me nua a, ɛneɛ wote me ho asɛm bɔne a, ɛyɛ agyina m'akyi na koma me, ɛyɛ agyinam na ka bi ma me, na mmom nkɔsoso gya ngu mu, nkɔka m'akyi asɛm bɔne, emu na wotirim nsere w'anim nkyerɛ me, nkɔtɔn me ɛwɔ abɔnten, nsimi ntoma ago fi ɛwɔ abɔnten, na mmom yi ɔdɔ kan adi kyerɛ me. Yɛmfa ɔdɔ nteaseɛ ɛnante. Na anomaa ne nua ne hwan? Anomaa ne nua ne deɛ ɔne ne da buom. Ɛna anomaa a wɔntakra korɔ nso ɛna otu bom. Fitaa wɔ hɔ yi, ɛne tuntum, ɛmo abira. Nti yi ɔdɔ kan adi kyerɛ me. Yɛmfa ɔdɔ nante. Na menim sɛ yɛyɛ ne saa ɛna ɛbɛyɛ yie. Peace, one love. Ɔfrɛ me amansa yɛde hyeɛ. Nyame ɛnka mo ho. Na menim sɛ ɛda foforɔ yɛbɛhyia. Meda mo ase.